Mebusam tia aduonu mmiɛnsa. Sɛ wo ne ɔhene bi to nsa didi a, hwɛ deɛ ɛsi w'anim no yie. Sɛ woyɛ adidibrada a, hyɛ wo ho nso. Nni n'aduane akɔnnɔ no akyi, ɛfiri sɛ saa aduane no daadaa nnipa. Mmiri wo mogya ani mpɛ sika. Hunu nyansa na to wo bo ase. W'ani bɔɔ sika so ara pɛ na atu ayera. Ampa ara, ɛbɛfu ntaban na atu akɔ wiem sɛ ɔkɔdeɛ. Nni obi a ɔyɛ pɛpɛɛ aduane. Nni n'akɔnnɔ aduane akyi, ɛfiri sɛ ɔyɛ obi a ɛberɛ biara wɔdwene sika ho. Ɔka sɛ, didi nanom, nanso ɛnyɛ n'akoma mu. Kakra a wadi no wobɛfe. Ɛno enti, wo nkamfoɔ ho mma mfasoɔ. Nkasa nkyerɛ ɔkwasea, ɛfiri sɛ ɔmfa nyansa a ɛwɔ wo kasa mu no. Ntutu tete aboa a wɔde ato hyeɛ ngu, na ntra ɛhyeɛ nkɔ nwisiaa mfuo mu, ɛfiri sɛ wɔn gyefoɔ yɛ den na wobɛdi wɔn asɛm ama wɔn. Ma wakoma mmra nkyerɛkyerɛ so, na wɛn w'aso tie nimdeɛ. Ntwentwɛn abɔfra ntenesoɔ so. Sɛ wode abaa tene no a, ɔnwu. Fa baa twe n'aso, na gye ne kra firi owuo mu. Me ba, sɛ wakoma hunu nyansa a, ɛneɛ makoma ani bɛgye. Sɛ wano ka deɛ tene a, me mu adeɛ nyinaa ani bɛgye. Ma w'ani mmere abɔnefoɔ, mmom bɔ Awurade suro ho mmɔden ɛberɛ biara. Ampa ara anidasoɔ wɔ hɔ ma wo daakye, na w'anidasoɔ renyɛ ɔkwa. Me ba, tie na hunu nyansa. Ma wakoma mfa ɛkwan tenenee so. Mfa wo ho mmɔ akɔwensafoɔ anaasɛ wɔn a wɔpɛ ɛnam mmorosoɔ. Ɛfiri sɛ akɔwensafoɔ ne adidibradafoɔ bɛyɛ ahiafoɔ, na anikum fira wɔn ntomago. Tie w'agya a ɔwoo woɔ no, na sɛ wo maame bɔ aberewa a, mmu no animtia. Tɔ nokorɛ na ntɔn da. Nya nyansa, ahohyɛsoɔ ne nhunumu. Ɔteneneeni agya wɔ anidasoɔ bebree. Deɛ ɔwɔ ɔba nyansafoɔ no ani gye ne ho. Ma w'agya ne wo maame ani nye. Ma ɔba a ɔwoo woɔ no nya ahosɛpɛ. Me ba, fa w'akoma ma me, na ma w'ani nkɔ m'akwan ho. Na odwamanfoɔ yɛ amena donkodonko. Ɔyere sansani yɛ ɔdaadaafoɔ. Ɔtɛ, ɛtwɛn, te sɛ ɔkwamukafoɔ. Na ɔma mmarima mu atorofoɔ dɔɔso. Hwan na wadome no? Hwan na ɔdi awerɛhoɔ? Hwan na ɔdi aperepereɛ? Hwan na ɔnwiinwii? Hwan na wapirapira hunaa? Hwan na mogya da n'ani so? Wɔn a wɔkyɛre nsa ho, na wɔka nsa a wɔamfrafra hwɛ. Nhwɛ nsa ni kɔkɔɔ no haan, ɛberɛ a ɛretwa yerɛyerɛ wɔ kuruwa mu, na ɛkɔ yɔɔ no. Awiewie no, ɛka te sɛ ɔwɔ, na ɛwɔ borɔ te sɛ ahurutoa. W'ani bɛhunu nneɛma a wonhunu da, na woadwene nneɛma basabasa ho. Wobɛtɔ ntentan te sɛ ɛhyɛn mu dwumayɛni a ɔkura ɛhyɛn dua a ɛhinhim mu den, na ɛdɛnkyedenkye wɔ ɛpo so. Na wobɛka sɛ, wɔbɔ me nanso mempira, wɔbo me nanso mente ɔyea biara. Ɛberɛ bɛn na mɛnyane akɔpɛ nsa anom bio?